Hallelujah, the four the bompire mouse so onyankopon enhyira wo na ondom wo na oma wakoma so ahwede nyina embre mo ewo Jesus Christ din mo odomfo yeda wase bebre wo no kredie ho ye kanyina ne senenso kasa kyerɛ na wo ma yehu agina bre ewo mu yeda wase bebre wo Yesu Christ din ni abompae. Hallelujah. Odofo na nso me ma wakɔ aba de ba oti ase dwumadie yi so. Na yebefa yakenka nsɛm efi Mose umadi kan Genesis seti baako ne chichemodue no wɔtwe edikosi aduasa baako. Odofo enti Awurade asɛm. Awurade asɛm kyerɛ yɛn sɛ na Onyankopɔn ohyira nipa ɔbɔ no wɔno ane sɛ soso. Ɔka sɛ moma yɛmmɔ nipa ɛwɔ yɛn sɛ soso na ɛno na emma nyame baasa kro no ededi ese yewe agya oba ene kronkron nti omobo mu Bible kyerɛ sɛ asɛm no eno Onyankopɔn ede bɔ wiase na owie no kakyɛ owie ɔbɔ nipa nso wɔ ne sɛsoso na afei ɔkakyɛ nipa sɛ mondɔre na monso aba na monhwɛ asase nyinaa so mama mutumi ewo emoa enam ewo epo mu ene emoa enomai na mewie mu ene aboa bi a ɔte ase totoboa aboa bi a ɔwea Onyankopɔn eka sɛ hwɛ mede nwura nso ama mo sɛ so aba na ba no so mo modea na afei bibibia ɛwɔ asase so nnua ene eduaba ni nyina mede ama mo na mo aduane afei nso aboa biara ɔwɔ asase so ene anoma bi a ɔnam wiem mu ene bibibia ɔwea bia bibia nkwa wɔ mu bia mede ama mo empo ahahamono mede ama mo sɛ enye mo aduane na saa pepepe na yeye me no nyina so di adanse sɛ saa na tie sese emmoa bi wɔ hɔ a ebi wi ebi nwi ne nyina free wontete bebi etete wɔ na mmom Onyankopɔn so de ne nyina amma yɛn. Hallelujah. Na Onyankopɔn ehu dia ɔyɛ yɛ nyina no hu sɛ ɛyɛ paa na afei yehu n'anwumre ene yehu anopa na ɛno ɛyɛ ɛda ɛtɔso nsia ɛno no enti Onyankopɔn ama yɛn tumi ɛwɔ n'abɔde nyinaa so mene wo ɛsɛ na fata sɛ yɛfa nneɛma nyinaa nnomum ɛhyɛ Onyankopɔn so mmra ase saa nsɛm we na yɛgyina so bɔ mpae a ɛyɛ adwuma efisɛ efiri Nyankopɔn kasa nnum na aba sɛ momfa nneɛma nnomum momfa nea nyame abɔ no sɛ Onyankopɔn ɔde adwuma bi ahyɛ yɛn nsa no Adam ɔbɔ ne to yi de no ɔbɔ ne to wiase mu saa instructions yi ɛna ɔde maa no ɛnyɛ sɛ Adam yɛ bɔne akyi no ɛna ɔhyɛ ase yɛ adwuma daabi adwuma yɛ ade a ɛho hia kɛseɛ pa fisɛ Onyankopɔn ɛbɔ adwuma ɛde ka nipa ho sɛ deɛ ɛbɛyɛ a ne ɔno nyame abɔ bia no nipa bɛhwɛ so na ne ehu ne sɛ ne nyame de ahyɛ yɛn nsa sɛ yɛni so yɛmfa ne nnomum no yɛmom yɛfiri yɛpɛ mu ɛsɛe no Onyame hu yɛn mmɔbɔ na ɔmmoa yɛn na yɛafem deɛ bi ebetumi afa ne bra yɛfa nneɛma nnomum ahyɛ Onyame so mmra ase na yɛhwɛ adwuma ɔde ahyɛ yɛn nsa na yɛhwɛ so yie na yɛansɛe Onyankopɔn ne nsa no nnwuma nea wɔahyira so no na ɔde ahyɛ me ne wɔ nsa no ɔdɔfoɔ yɛbɔ mpae sɛ Onyankopɔn mmoa yɛn na yɛn yɛ afem deɛ na ɛma asase yi ɛmfa ne ntoma pɛmfra asase yi sɛ de Onyankopɔn bɔ ne ehu sɛ de asase na asɛe no ɛna Bible kyerɛ yɛn sɛ so ne asase betwa mu Onyame asɛm ɛna ɛntwa mu Jerusalem foforo na Onyankopɔn ne ne mma ɛna ɛbɛtena mu no Bible sɛ efi soro ɛba Bible sɛ Onyankopɔn
Eba na saa na ɔbɛpepa yɛn ne ho ne suo nyinara. Ɔdɔfoɔ Yesu ɔsɛ kɔsiesie baabi ama me ne wo. Hwan ɛna yɛagye no adi? Hwan ɛna yɛagye no adi? Wagye Yesu adi anaa? Wonyi ne ni a ɔno nkoara ne kwan a yɛde kɔ heaven. Ɔdɔfoɔ yɛn nyinaa yɛbɛka sɛ yɛate. Ɛnyɛ nyinaa firi sɛ yɛte asɔre akonnwa so. Na mmom nea ɛkyɛn so ne sɛ yɛbɛma Kristo kwan ma ɔno ankasa adanedane yɛn. Nti ɔsɛ yɛmfa nneɛma a wabɔ de ahyɛ yɛn nsa ne nnomum na yɛnhwɛ so yie. Yɛmfa nhyɛ Kristo din anuonyam. Ɔdɔfoɔ kyɛ asɛm no ɛfiri sɛ ɛyɛ dwuma Nyame de ama yɛn. Nyame nhyira wo bebree. Amen.